Sabe ya anwono ama obi ehunu. Ofiri ntwiaba so ene si fom. Wo kɔ ne Kokofu na kyese koko no nso abua ho nyina na ese wo so ombobɔ mpata. Ene ade nti etore bi omkɔ a wo mma na ese fo na ya nika wo mutu bi di a ye de bi aba. Arafo yeguso ye wo mensia ye oti okruwe okrawe ne brawe ngoma so pim so 2472 ni fishia aduonu num no eno an yeguso na de wo ma biem anase wo hena biem de amma ye maame nom ne nananom aman Hemaa nom a wonom ewa santemantema ene wo mo sum sikadwa nyina so bia so me kire ni kuro so ne man so enuane a edi akotene ye mfie nkoyati tete atempon no na ye nkonkofa so na mencha pay aye Kokofu man Hemaa na dawroma ani diem de matense wono kran de na nanka wo sanse idibira ne buro na naso enti mekɔ na menkotutu mampambirika na menkobu minem na ono ade edina atodwa de amame maame wadaroma Nyansapo kasamfonyisi ye moakɔ aba ya na apomu disɛ nyame adom me hoye ede nyame ase me pacho ani de ni abrase mu edini nyina me da ase me chia ahwefo ne atiefo anopɛi me chia na na se etu abebio me chia na na makwan de otoso miensa ya frɛ me osaje fokusi wa moa baayie Kokofu Hemaa na mpempi muka sɛ Kokofu man Hemaa me yo man Hemaa de nanso na me yo Hemaa dada etimi de me ye Kokofu Hemaa Hemaa bi oho a na beto ne kwam like but ye be chichire asante ne nyina na me yo Hemaa dada se Kokofu Hemaa etimi din ye Kokofu Hemaa osaje fokusiwa moa baayie panyisi kakum sabia koto ye gina hoku na nkasa enum osaje fokusiwa amoa baayie moa osaje fokusiwa moa baayie ena ye ne no bonkomi osaje fo edidie mu biem nene eden ne firi wo man so a esija so a ye no yo say asantiman mu ha de krobia wo enuane bebre bode banche mankani na aduane a meba no anende no bibi titiru bi wo ho a me pesa me di tudwa ma obi hu eni say me nana a ye friend nana anchawa nyame no sabe ya anwono ama obi hu no ofiri ntwiaba so ene si fom obekekere asiakwa ewon kran kwan mu me nana anchawa nyame no oya yukuni oba a woba no wono de ya anwono yenim ba bi ofiri nana no mo kyerese wo firi soro ene besiye wow golden chain ne etwetwen no de ne besiye betenase so ho enti ye nana no wobaye no wonamua no bepie abadwom wo banso na mema kane ho a ye frɛ wo mo adu ampofo antwi saye amotati se Kokofu adu ampofo antwi Kokofu ye nana ancha onyame no ye mfa nse ne bodyguards ana mema ne kane ho a wode omo baaye na ni nuanso ye frɛ no yita wono ne kopie nsuta no na ye nana no ono de wonamua ba abadwom ye adanse ene ofiri hwa ne omanso ya santemanso nti obaaye no a wobetena ho no woware asumnya hene na asumnya hene nso asumnya man no so na wo ho nti woware no wo bimpoma apiesie ena bimpoma apiesie no nso ewo atea awerewa wow so ho ti atea awerewa ne bewo baayie ene jamfu a manu jamfu a no ene wo na asa etu a odikan so ho enti na kire se baayie nuane jamfu a ti jamfu a ase ene na asa etu a wote akonwa so sesi a so ho ne ama kire no ena onua so ne baayie a wono so ka Kokofu na ancha wanyame no wo ba no wode
Entwebo a ye friend me koko do. They are say menken no. Ase no nini no. Okay. Entwebo no ye koko. Menkan koko ya ye dua ne nsuo mu no. Aha. Eno no kane no na wo no a emene da eye bi a ye no na obroni be se overnight. Okay. Wo di sisu anwumra gisade e che so. Ana I say aya no se nkamfo anisa. Aha, nya nkamfo. Eno anya menkan eye koko. Koko me kasa ye no ama de eche so no. Aha, te said ye kane ne eno ankamfo saa na na tie na na ne de ba ebra e besa no. Na kire se ebi kakra odi ba na efufu no. Na kire se wo so ope baabi wo kodua. Ti no wo kope baabi esumnya hene na ne kunu ne esumnya hene. Enti wo kope baabi na wo dua eyi no. Wo didi mu anokọ eyi kokofu. Enti eho na okonya asase a ne ho ye ensuo wo ho ene odua asako o se koko de pensuo mu pa enti odua enti ofia sumnya ekwa wo kọ ni kokofuom na chese koko no nso abua ho nyina na ese wo so ombobọ mpata ene ade enti etore bi omukọ a wo mumma na ese fo na ya nika wo mutu bi dia ye de bi aba na afa de ho kakra ene bedane kokofu Osaje fo pacho twen wa hama me na se edin kro kokofu no kra no ba bi efiri ye beduye no koko a ye dua mi komi kokofuom ena de an kokofu abusia ena ye de nsa aka abrewa nana enti adman ko asem de ye beti bi wa pa ye nkoso na ye entie mame ye nko mame enti no ena ye baby aye tena aye no aye baaye no eye manso asante manso ho ho ne ye besue ye na ye ba ho no jata ene mu a ehu nanso so no nananu ansuro because wonu mu wo frintwi aba so ne besi ye enti no baby ofiri bi a na mu akora ye nadamfo ti wo say na mu de mu kotena ho emu a ne nya mo hwe enti na mu hu se mo ba ha se ya menhia obahu jata ne ye de asi wo mo ye ho emu a ye betena asante maso ye no mo na tena ye sawti ase ti ukọ agogofu se ahemfie jata ene sisi wo aha na se nyamo a wo mo no yen yesuro wo mo ye nam ye hye te se wo mo ayokofo saa na etie enu nti ene me ba ya na me be kire kwanko a ye nana ancha wa nyame no a sebe yen ye free na se a na ase etu abebi o free na se na makwan adu a wotosom yensa free na se no aduane a wode ba asantemam ha ene entwobo no ti eno nene me nu abi na obi ade nani abehwe bacho entwobo ne bi wa hasisi a metimi asom bacho munyi bi mana wo mo hwa wo munim aduane kro no wo mo nso enhwe na afei yehu aduane kro ewo ho ayese koko sa ena etie na haba no eto ti se koko a na enso no moma me mono ho no man ka me pepa momfa no bi mra na afei yenhwe ayese koko na haba no nso danso ewo koko mu wo hwa menkei koko ene antwubu ni nyina no beka so omoye abusia baakum na omoye anuafo nanso se wo hwa ni ye pa se de mpanyimfo kasa bebuo bi no sabia kroto besepa ani ko na aban etase ne nimdifo ano no gise wo a wonim no pa sa no se we ye koko we ye antwubu ena we nso ye friend say ye menken wo ho no mo eti me manananom de bi aba na afei ye kuram na yahwe na yehu aha eti se me kan ya se wo hwe we no ho a na wo hwe koko a on se nsonso ye dantemo pa koko no ya ye violent bi saa ena we no nso no ese ya ye fita ena ohwe menken no nso a nini no menken ni no ena no nso eye ni we aye pe na no nini no kra ise menken fufuo ena no nso monsa na husuo no etisei ewo ho no enti so se dantemo no ena machem we ena maame no ebe no na afi bi but we yetimi di bi yeto yo de ope bia ye chi kra wutumi chibi wutumi toto wutumi ye bibia na ye ya no abi kra wo ha momfa de ya no ane bi mra momfa de ya no ano so mra na ye nhwe ana ye bai setete niema na ye mu bi ye refi no nananom ebe boaye afehwe onse wo ma no ane kama
ena egu ade no mu wo mo no a ene ne ho te se koko a wanya abotama na ben no sa pepepe ndi so hwe antwubu yi a sei ene te wan hwe edu ba bi nso na ya kwa ese bayi fufuo afase a emre bi sa no sa pepepe na no so esa akwakoye mame nsa enko osagefo ho na pacho mu nso mame na yenko wie eti we no ade ne edi bedie abomu ban enne no abomu a yedi bedie eye kontomire a yapoto na fei yedi kobi atoso na fei ye kurom ho no ye wonsuo a ewo ho sebe bema kokofu hene wo wonsase bebre ewo bosomtwe eho nyina enti ye kurom no na kyese ye wapatre ti ye potom kontomre ya na fei ye di apatre a ye kurom nam no so atoto so aha enti ye kopioli kokofu ankasa apatre no so bi wa ha apatre no se behu a moma ye hu apatre no so bi asuo hu apatre enya asem keto akra oba e nananom asuo hufo a bosomtwe a oba abibre mato emansi manoma wow we enkambre ni bi ne ho apatre no kra ko asuo hu a ye wonu so bia ne din we enkambre tuntum sani ye frɛ no enu bi na won mo atoto ne kama ye de ebedi entwibui wow na de ha ya na mse mewuada wo hanom eti mame na ye se ye bebu tonkontomre no na ye de apatre atoto je na atwim momone ebe komu ana bi be komu nye no na fe kobi kese ya noa na ye de atoto so na fe ye de salmon kakra abu atoto na ye de afra na fe ye de ayi esoso eda so ye se kakonum nyina kekeka ho ene aduane be lovely sana musa de nwa pi so kontomre no fama me abusia fo mo hwe na nanom abo mo ho pa kontomre no suni afei ena wo mo de be kɔ awuom o ma bomoden apoto ti afei na ebe kɔ awuom no mo de niema ni nyina frafra na afei enwo na be pi so na aba ne agane se no with apatre no eni kobi ni supaku no eni jeni kakam be twa jeni agusumbo a enye no na aye crunchy sa na wore na abobom etete aduane me ba tomu so mame aha ntia busia kokofu ana ye ne osagefo kusi mua beyie ye ne no abebon komo no oba hima wadaroma ye sori ne akọ ede afutuo kakra na ade be manchirima afutuo a me de manchirima ne sei yesra mo a mo hwehwe mo nananom ajapade yesi aduane a wa meto ewo wo ma mejaso no yechi fried rice yechi o yedi a owuo enti yesra mo ma yensan kofa ye nananom aduane dada no ye wonuane bebre bode banche menkan akapinchi chese dokono ye wo anuane tatre pewa kanchie ye wo nuane ye ko ewuram ye wonwa ye won akrantie ye wo mre koto edie bio na fe de ye kofa kwasi broni ti de mesra mo ne se emaba wa ne mrantie amaba no ye sra mo mom ye nko ye chi na ena ye kai na ase bebio ne mfie aduonu enumui mon kai se ye di sa amfie aduonu numui na ase ena ye di sa nuane we nyina kire mo kokoko ha nyina mbehu nuane ahoro a we ye den ya apeprensa no ayo so enti ne yes me strange ma no se mo ma yen sanko ye nchi ne enkofa ye nuane dada na ye nananom di ya wo mo cheye ebinya 120 years ebinya 130 ebinum kura keka ko 200 years ye de sesei ye didi nuane basa nti de me ka kire nchirima ne se na afa so ye nuane we nyina no de me ye ba ne se ye do ne yenya ye nananom bedoi enti se ukrom kwaye bi wo ho wo fie dan chi kura se asase wo ho a mom ye mfa nu aduanua ye nya patra enum ne ye benya kontomre ye benya nkuruma ye benya meko maye ntena ho se de bia ye pe white color job ye nko na ye nko hwetete atempon no na ye mfa so na be ma ye nyina che medamase osagefo ma me na wase arafo ye ne osagefo kisiwa mua beyie ene ye de bo komo no osagefo kisiwa mua beyie kokofu Hemaa
ene ye ne bon komo no wo hyase e kire mu e ma ye hu sentia ne de no oman Hemaa enka ho ye bepa aduane nenso wa me ye hu Kokofu ekuro nankasa abakwasem wa me ye hu nuane a afiri Kokofu man mu hono ene watuefo e de aka ho aha Nyansapo kasa mfonyi so hankwa na obenya ne saa na Hemaa ye be sorry na yakọ na ye jane kwai na ebreso na osagefo sa fa no wie na omokosoro ho a yasa akwakohia ne atwen komo no mem nyina mo ene hwa ogahene wa edi no yabusia pani owusu adiomi ye kwa ne ye kwa hini na ye de ani kirem ewo Kokofu ye ntimi nka asante abakosem ye nyim firi mu da woka enye yi enam Kokofu so ene nam saaye no so ama enei asante nso abakwasem emu api na mu edo oba Hemaa a wono ye oman Hemaa osagefo kisiwa muabayi wono ene yi ti a wo bayi e ma remfi kase de konto ne wo faase ene otumfo wo fapa ene Kokofu man hene a enye asempetwa ene nti asante mantema se asemba anase wunya wohena manne a wo mu a utimi gya to anu no se uyi saa man hene na waba Kokofu ansana de aka no no wo de besoso ade atofo oman Hemaa ena wayi ni ti a wo bayi osagefo kisiwa mua bayi ansana abenya title ti saa osagefo berema ede saa ne ma na keka ho ese waye bibia esita na nanso ho fe yie pa na nan man fie no ko animu kakra na so wo de hwe se de wosi atwa de dancing kana wo de ti de sekonu mu de ba pia nana ye mo akwa ba enti ne ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bia si kroni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro mantuma ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de ya